Abizi baby, wohyia me abɔnten na sɛ wobɔ edin no ma me a, mɛkyerɛke w'ankɔna bi na me ne wo atwa picture. Na saa mmerɛ obi. Mema mo akwaaba de ba Imadec TV. Ɛha no, sɛ yɛne mo di ahyiamu saa a, yɛbrɛ mo trending news, trending issues, nsɛm a ɛnenam abɛɛfo ntentan fidie no so. Ɛno na sɛ me ne mo di ahyiamu saa no a, mede bɛdan mo. Na me din no yɛ baako pɛ, Abizi baby. Wohyia me abɔnten na sɛ wobɔ edin no ma me a, mɛkyerɛke w'ankɔna bi na me ne wo atwa picture. Na saa mmerɛ yi obi rebisa no sɛ, wo picture deɛ ɔba me phone so a ɛɛne ne menya? Hwɛ! Me me picture ba wo phone so a, ɛyɛ abasobɔdeɛ kɛseɛ paa. Na me mmɔwura nsɛm no mu sɛ yɛkɔpue mu wɔ Kɔkɔligu a ɛbɛn Nandom. Ɛhɔ na aberanteɛ bi a ɔyɛ immigration officer a wanya mfirinhyia 24, mekyerɛ a 24 years a ɔyɛ immigration officer ɛna onipa bɔnefoɔ bi adi n'awu abɔ ne tuo akum no yayaaya. Saa mmerɛ yi a me ne wo kasa yi deɛ immigration officer yi ɔnka ateasefoɔ ho biom. Na nsɛmtwerɛfoɔ kɔpuee mu wɔ officer no abusuafie. Yɛnkɔhwɛ video no mmra, sɛ yɛba a mɛtoa mo so. Aberanteɛ Michael Otu maame. Ɛberɛ a Adom Kaseɛ kɔduruu hɔnom no, na wɔnhunu deɛ wɔnyɛ, ato ne su ne adwadwotwa. Deɛ wɔka ara ne sɛ ɔbaatan no nsono mu ɛsiane sɛ ɔnim bɔne korɔ a ne ba no dii nnipabɔnfoɔ yi a wɔde saa tuo yi bɔɔ no maa no hweree ne nkwa. Nhwehwɛmu a Adom Kaseɛ yɛeɛ no ɔhunu sɛ nnipabɔnfoɔ bi na ɛkɔto hyɛɛ ne so wɔ Hamile yɛɛ no wɔ Atifido mantam mu hyeɛ so. Ɔbɛnim bosome da ɛtɔ so 22 wɔ afe mpenu ne 22 mu a wɔbɔɔ ne tuo kum no. Adom Kaseɛ amanebɔni Worlanyo Frank ne abusua twetwee nkɔmmɔ no, Michael wɔfa de too dwa sɛ Michael yɛ obi a ne ho dwo paa, na ne wuo no ho asɛm no koraa no abɛɛfo ntentan social media so na obi de bɛtoo so a wɔnom hunuiɛ. Ne sɛ nti a wɔte hɔ yi wɔretwɛn sɛ immigration mpaninfoɔ ba abɛse wɔnom ayie akyerɛ dekodeɛ pɔtee a ɛyɛɛ wɔnom ba barima no. Ne wɔfa ne Kwasi Apea Mprem. Na nkyerɛmu a wɔde too Adom Kaseɛ anim nie. Nna yɛatse hɔn a social media fo na wɔdze too platform do na yehunii tse dɛ wɔse wɔkɔ edwuma, am dɛ wɔkɔ edwuma ntsi edwuma mu na obi hyew tsir no. Ntsi yɛaba no yɛrebetsie fi hɔn mpanyinfo no ankasa hɔn enum, mpanyinfo no a wɔwɔ ha no yɛreba abetsie hɔn enum, hɔn na yɛabɛtsena yɛrotweɔn tse dɛ nka wɔmbɛba na yɛatse nsɛm a wɔdze bɛba na yeehu mbrɛ kwan a ɔfaa do ma owui. Michael, ɔno no, nokwar, Michael de ɔyɛ nyimpa bi a no ho dwo, no ho dwo paa. Nna ɔno so ɔyɛ jovial, kyerɛ dɛ n'enyi gye no ho wɔ beebiara a ɔwɔ biara. Ntsi ɔno de ɔmmpɛ basabasa, nna ɔpɛ nokwar so. Ntsi yɛaba no yɛrebetsie efi hɔn mpanyimfo no ankasa hɔn enum, mpanyimfo no a wɔwɔ ha no, yɛreba abetsie hɔn enum, hɔn na yɛabɛtsena yɛrotweɔn tse dɛ nka wɔmbɛba na yɛatse nsɛm a wɔdze bɛba na yeehu mbrɛ kwan a ɔfaa do ma owui. Na nkame ayɛ sɛ sisi a Ghana ayɛ hu ankasa. Obi bɛkra sɛ ɔrekɔ adwuma aba, ɔkɔ a wɔmma mmɛdu. Ɛnnɛ ɛyɛ immigration officer, ɛkyena na ɛyɛ polisini, adeɛ kye a ɛyɛ civilians. Ɛhefa na Ghana yɛrekɔ yi? Na Ghana sisi a Ghana, ɔman Ghana hia mpaebɔ. Wokɔ wo nkotodwe anim na sɛ worebɔ mpaeɛ a, bɔ bi ma ɔman Ghana na asomdwoeɛ ne brɛwyɛ mmra ɔman yi mu. Na mekɔ so ara akae wo sɛ, yɛn ani gu so ara di nsɛm yi akyi. Kwan a ɛfaa so a ɛbaeɛ a nipabɔnefoɔ yi kum immigration officer no, nkyerɛkyerɛmu no ba a, yɛmma mo aso nsi wɔ ho. Yɛde bɛbrɛ mo. Na mekɔ so ara kae wo sɛ, kɔ so ara na hwɛ ɛyɛ Imadec TV wɔ YouTube. Subscribe ma yɛn na like na comment sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daa ne daa nyinaa no yɛde bɛba biara no, wobɛyɛ first person a wo nsa bɛka. Meda mo ase.